ketia panso kamu ema ketia pa wa fidi ne to sompa FM TV why Yasim sompa mani jeni ketia pa na unu warada sompa de asitne imunu ema ketia pa ye no mai mun san makudi mun san Premwatsu SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shmaima yemamu nyina awie. Ebronso say ye de SOMPA kasebo. Esomo na kasebo efri SOMPA 106.5 FM Accra no. Enam ye headquarters wo Kumase. Eno ye SOMPA 93.1 FM santimantem hodie. Wo mo sente no age baabi a wo mo de aboso. Ayiko 100.9 womunsu ekurum a womo ehye ama bibia akose de yesi epe pepepe techiman sompa ne de obi anim se eye 106.1 FM sunyane sompa ye 98.9 enkwanza sompa mensonom eye 90.7 mankesim eye kingdom 106.1 FM decoder so bebia radio wono eye sompa FM ye Facebook page eye sompa 106.5 FM Accra ansa na nuachi no Kanesh Urban Radio or Kanesh Market Doma FM Doma hene ene dom etie e de 100.7 Doma hinkro de sente no age baabia na ewie ye de aseda emu oduro ema 21st clinic a omoye sciatica expert ena sciatica originator researcher ene ne yeka ho hajia special local food eduane papa fie di eduane papa ne wanya kwatenten unya mutuo ne abenkwan ne nkatenkwan bia wutimi se ekoyi kasa natural mineral water nso eya bodu nso a wo mo so boye amano edimo kama na ye ka mo se ensem no ye de besom mo na de edimo akotene no ebini Opanye probably to just a Ghana. Yankasi baby local mining companies were maimuno. Ankwankwa nyuma kuo mufin ko former mine so ebejo memwafa. Asue share amanoni dwumedie ensem so edin krata bia ba wo mo kire se Ghana fo bi enho akodin sensem ewo kodivu aman no emu a ye kasa yi aban ye nhyehyɛ se de be ya ye de wo mu nyina ebeba Ghana. Empanifo dia to just se adwumayefo ye kire na ade nchi onte wesimi nkwa adwuma wesimi nye seya ebetimi di nsunsanso bone aba ebema wo mo mudi wo sika bebe adwuma ne magana ha enti obesre sempanifo nhye na yenye ho adwuma Omampani His Excellency John Dramani Mahama ashe contractors a wo mu edi wo mu dwuma ewo Eastern Regional Hospital say ni menimu ya wo mo enkonkoye adwuma se de be ya yaresabia no wo betimi awie ne ntem Amaneboya yansaka chrosa Kumasi Traditional Council. Nyame ya domu wa anchakura. Afari Military Hospital anafe se uaban yaresabia no. Wombaba nan akohwene bobere. Otemwofo panyina wo Ghana eye Chief Justice Paul Bafoboni. Wasi ye the Legal Education Act 2026 biaba eye Act 1170 no. Wasi ye pa na ebeboa. Onumonyamfo kojo opon kroma ede ensusue makomaku enum bi atodwa. Ya wojidi se aban betie no ya ebetimi aboa ama mabunu ya adwuma ho asam ayeden ede amom no womatimi aso ano na anoje sam wa yate ya kire se nkokon ketenkete dwumadi ya Ghana ban hyase no enkokɔ ba se wo pepe baako akiripo enso ana nanse ntamua aban no wache Emrashe bedwani owo koleklote honorable Dr. Zenator Ajiman Rollins nso akirem sese wo ha ensuo to ana enkran eyiye no ni nyina ye de efe no political nepotism na ye de hunchirechiremu no ebeba aban kuntabufuo panyini ede aba betu dwase Ghana ha sese wo hye adwamanso prices ahodo ye ba fa niema ye yusuo no ho a inflation no mpagyamu kakra bam na de ba ko edi mu ntintinima pa eye bidie
yanya ntiasa nantwie woko ablekuma ane enkronkro awodo ye kaka ho no a won mage won mafa na assembly no diaba se won ba betua na mobi ya etisa Ghana Federation of Disability Organization wo se hwioso wo ma betire mo ma hia de ne wo ma de sre de ne wo mo bre e se yese wa amfekire wo sen ebra wo yefunu mu kika wo a wo hwa na wo yefunu na tuaka wo nsem yado be kwa Mansia South Mensinu emu na aban free primary health care nhyehyɛ no wo makopa ho ntoma ewo empotem ho ne nyina no eba beboa mapomuden ho nsem agine yi sanso ana PBC workers wo so ade abasa aban de won moka aboso makoma kwa aduonu nsunie anya de won monya kechia amno ne nsem mu no ya awure awie ye boawura America mamu na mampanyi Donald Trump nsem bia wode atodwa efa US state attorney ne yebeyi no ama wabetena se ne de yi ne to ase akonya no ne de ne nyina abra we nsem pii ka we no mu de so mu sakasebo e de afri SOMPA 106.5 FM Accra ye ne de kasebo yi esom wawie yi eyemme de nyame ye hyira no AKOSUA ABOAGYE ubetimi so afrem AKOSUA nhyira me ne me adult children ADWOA ASARE ENAFE AKOSUA AGYE kwadie buatin abusuan fe yanje brensam no nkyeremu ankasa enie enadue ya yeda soro ye ne hu senkrata bi efri amanone aso ye hono aba ya onumnyamfo Samuel Okudjeto ablakwa ya wo ye soafo a woda sa so na no nsa etintimose na asem a wo mo kanyina ene se wo mo pese wo mo Ghana fo nyina no ho ba se demolition dwumadie bi ekoso ewo Port Buwe Mensinu emu ewo Abidjan eye Cote d'Ivoire mine mu na sanhyehyɛ no Cote d'Ivoire aban no eye yese wo mu bedwuridwuri mpotem ahodoɔ bi nanie amanfo mpatadan ne niema bi nsisi ye nyina no sɛ de Ghana ha yeta hunu no saa bi pepepe ene ekoso ewo Cote d'Ivoire mine mu nam so ma demolition no akoka Ghana fo ade hye bi e wo ho aye kasa yi dodoɔ no akora baabi a wɔn de wɔn ti beto kora no wɔn nya enti sɛ wɔde hye bi wɔ Cote d'Ivoire mine mu atitu pa Abidjan ne mpotem hɔ no ma ne yɛfrɛ ne sɛsi a na hwɛ sɛ wɔ bi a wɔgyina no ɛyɛ na ne aban no ɛka nyina ne sɛ enkrofo a wɔn ɛhyɛ so wɔn betimi de wɔn aba Ghana ha no ɛyɛ 327 yɛ kasa yi emu 228 enra ene wɔn beduru wɔn Ghana mu asomdwe mu a wɔn aka no nso aban ɛyɛ nhyehyɛ sɛ de ɛbɛyɛ betimi akɔ akɔsoa wɔn nyina ɛde wɔn aba wɔn Ghana mu na wɔse ɛnya dodoɔ no akora na ebia wɔn ani atutu aka wɔn nsɛm a baabi a wɔn de wɔn ti bɛto no wɔn nya wɔn akɔ biebie nnwuma wɔn yɛ nnwuma ɛwɔ amanfoɔ enyumakuo ahodoɔ mu ni wɔn a woma sisi woma dan kumankuma bi a woma da mu eye woma adwuma e wo Cote d'Ivoire mine mu no ye ka se woma nyinara ya ka woma agu abonten ya demolition no ebi akwa woma enti na kyese wo hwɛ se de nneoma si fa kɔ no a na aban no na sese eba mu no wo bɛboa enti no saa nkrofo no a ye de woma ba nyina enya de akapre ba seyi woma betua bi enti bases no ya boaboa dodo no anu a batch 1 ya ye de woma ba ye no woma de sese aban na pɛ ba bi ama woma ena womo maka hono nso no enedue beko na wie yede na ehyen akosoa wo mu nyina ba bedu o man Ghana mu ha obi ani ho a obetua 1 cedi e wo saa repatriation no a aban ese womo eba abaye no na wo se ade ba ko a womo ate free Cote d'Ivoire man no mu aban no nchen ene se womo a womo ho akwakoka mu a yadwiri womo adan agu nyina no aban ne se wo bepem patasika bi e de ama omo na emom saa hyehyɛ ne de Ghana aban ne Cote d'Ivoire aban no ena ebetena se edi nkomo no womu hu ekwan a wom de sam patasika no befa so say ne wom beji wom account na personally wom send edi ama individual account no ana se wom ne Ghana ban so na bedi nkomo ne agi sika na ne yaba be distribute wa ha edi ama wom a eno so de ejina aban ne mienu entam jina yesi a wom beko no eno ne befa so asa compensation no ye behu ne kwan a wom de fa so Ghana aban ne krakra mu won krataa mu wom awiata so pa ye se womo bekosoa ne Cote d'Ivoire ban na di nkomo se de beya womo betimi apagina papa bi asi na womo anu womo di womo dwuma ebo womo bra e wo Cote d'Ivoire man ni mu a enne enam sa demolition exercise no womo ho akwa akɔkyere womo no aban betimi apɛ mo apa bi e de ama womo
Oro Richard Kwajo Elima, one Tenania Public Interest and Accountability Committee. Wada no metra bejokoya wamo anagana buying ama one mutu misa abaying mekwa wadwa. Wamu ma gana mono yanto to nipa ahudwa pinuano. Na wamu nyo majume ye wamu chia jumana fe umuntana wamu to so enya jumana safo ni nyina be hunu se abaying won kwantabuo bi e wasa safo ni tumi bunti e wasa ne chine yada wamu tana moto so. Na tetena ni ye Oro Richard Kwajo Elima ana wakasa yi. Yakwakoto dwa ewo boase dwumade sonko bia na ekoso na watcher se woman no sane yedane da nyina yebo bobuo se nkrofo maman so ade hye woma baba je Ghana fo adwuma ye ne kura ko South Africa man mu a womo so so agina na nya asem keto makura pam nkrofo a womo free womo nkroso abaje South Africa adwuma ye no wose ne nyina no sebetumi agina aje se Ghana ye sigina ye se yankasa ye na ya no ye dodo ye ho na fei yankasa ye nyuma no a ye biebie no yetumi amana ye adwuma ye beto ya de anya sapa de a enya de betumi aye adwuma wose ne wura eye mining companies ahodo no a enkame ye se ankronkro de no a wo mfiri nkrofo amaman so no enne wo mu de ne dimuo enji so obi kura pe gold wato a wo kokosi buro ne de ne ho eho no mom no obekọ ne mom de ye Ghana ni mapa de no de enya de a wo bepinche wo sanse wonim se Ghana ni no wo betwi no afa so eno ne ade a ekoso ewo mamu ebro Oro Richard Kwajo Elima wodno nsamo etudwa no ebini me support to say Ghana for young control your resources in principle. Na say ube take sa very important policy step we so na e wo say we careful. Careful na ube ni na say wan hwe na opre ho a policy no intention is very good. Na so no outcome no e be undesirable. Inti much as I feel say e wo say Ghana for to me control no. E wa na mo bi e wo say aban na nkasa tu. Ansa na sa measure no wa shase. De edikan ene building capacity of local mining companies. Ye shase kan many years senka small companies na too small scale mines no aban hwe no support omo se sabre na ye chance kan na aban hwe na support omo ye ma omo sika kakra duro omo adwumam ye de omo ko amanone mo omo kosua kwan ya fa so to gold omo ye exposed to latest technology ye bo omo ye sa ne ma we no nyina back then a kasisi an ko ma ye ready to be take over the mining industry ba me no kase se ye kase bo 5 local mining companies e Ghana a omo capacity omo betumi run large scale operations bit say Anglo Gold Ashanti Obuasi mine go for miner. I was your worry area titania wada Public Interest and Accountability Committee no ano Oro Richard Kwajo Elima. Meka wo say SOMPA kasebo na wutie free SOMPA 106.5 FM Accra ya affiliate radio stations ni na womo asom ene ye ko nakrana na ye ko yenimu ana Otemuafo pain or Ghana, Meche Chief Justice, Justice Bafoboni. Nasmo dia to Jana say the Legal Education Act 2026 at 1170 Yediaba. Na kwai bia ye first chess or money and yinipa. A betimi den sisa aba emramu adusua, the affair legal education Ghana ha. Emrashabeja for Najisa Legal Education Bill ni two mobusumi and say ya ewa fimu, a womo eshe ni mu se bibia bekoso wano. And wachi o mampedi His Excellency John Dramani Mahama. Wanusu in Kokromuti etim so and was see a babwa legal education sebia yet to one more baby lawyer nino and who she say any bata huninano ya better than in the year pa na etimia boy ye na watch it mudia for sansem nina hono and was a full ya bay or my crado a far accreditation home a bad future of legal training Chief Justice sending a womb a babwa law faculties a would do medium betty dia fa home and unsu etutium in sembisebia or bia e will be a betimia yano amemwo pa ene hyehyeye mapa yedi eye adwuma no ne nyina emrei edimutintimai of legal education in Ghana must be characterized not merely by institutional excellence but by institutional cooperation. Our law faculties must increasingly see one another as partners in a common enterprise. There should be opportunities for collaborative research on pressing national issues. Faculties should work together on questions related to constitutional development, judicial reform, environmental governance, artificial intelligence, commercial regulation, and corruption settlements, natural resources management, and access to justice. Joint conferences, shared academic programs, faculty exchanges, collaborative publications, and inter-university moot competition should become regular features of our legal education landscape. Otemuafo pain or Ghana Chief Justice Bafoboni one in the Kasaya SOMPA kasebo ye dia somo ewie.
War apomudin ensemu omampani His Excellency John Dramani Mahama ashe se wate se beye bosome kakra ni contractors a yede Eastern Regional Hospital project ne ehye wo monsa no enya de se project no ekoso nti wa direct se enimanimu ya contractors no wo munyina ensamra site se de beye wo betimi aba beto adwuma no a wo moye no so na timi aboa ama wo mawie ayasabia kese no na apomudin ho nsem so atimi akonkan na nsem mutemute se ye no omanfo bi ewepo emantem hodi nkomo ma wo mo kire esu anu wo mu esu ne se de niema aginsemu ewa apomudin kwan so ni chichu pase bia yama obi referral bi se enye kofo dua na wo beko anase bebi yete sa no a ya na akwakoye den pa yetimi kura refer obi ekọ kolebu anase rage anampo se konfo anoche eba ne saa kwan tenten ne ade mu ebu okura nipa no bekọ akoduru ho no na yare no kora escalate ntie yade bi hadwe wo mu gidi se Eastern Regional Hospital no so wo betimi awie nanimanimu ya ebetimi aboa amomanfo so asomadwe wo mu kakra na poemantem so afo no munyamfo Rita AKOSUA AGYE awate wono ene de sansem wanyina etudwa egina omampani John Dramani Mahama anemu na eye dwumadi a ekoso wa poemantem a wo mo paw Eastern Regional Hospital no wo mo centenary celebration hu dwumadi a wo mo ede hyehyɛ so ewo kofodua dwumadi no ase ena regional minister ede sansemi etudwa. His Excellency, the President of the Nation, President John Dramani Mahama, has given directives for the contractor to return to sites and resume work on our hospital. This important intervention demonstrates government's resolve to strengthen healthcare infrastructure and improve access to quality services for the people of Eastern Region and beyond. Ene ya wuti ye eye epoye mantemu swafo onmunyamfo Rita AKOSUA AGYE awate na wono kasa wiye no medical superintendent ye ono so ewe epoye mantemu regional hospital ho Dr. Aiden Sunta Samwi wono so kiremu ese wo matete kurasa de hospital no sade ne kase si fatie eni project ahodo a wo mo ye ne ebia na aban akopejemu amanadu teaching hospital dibre enti se kobase aban no so ebepejemu adu se dibre ndia na wo so ahyase edi nkomo toto ne yemani akande ahodo adwumayefo a esese wo munya sade beya wo betimi compliment de aban no eye no wo de san hyehye ni nya begu akwam sade beya niema ebetimi akoyie. ASARE ABENA ADEPA pomden adwumakuo ni mu na eno ne yanya nte se nyame yadomo a na watwefoforo ya besim no Kumasi Traditional Council won nan na won makọ Afere Military Hospital ana afesewua na won makọ akwhwe sane ayaresabia no wankasa ne bobere no esiti a enam so nti aban bia ba wontumi hwe na wonte nani amfa hwe sane ayaresabia no ene nkanko ebesu bia ko na ne nyina no yese eno da Ashanti Regional Minister Dr. Frank Amoakohene wakokopie mu ewo mpanyifo anim na so mananam toto na no bisano die ntia ama yaresabia emienu ache na sabia nwenwene ne se na se aban bia ba no watwi nanie na eno ena ehu nkyerkyeremu no kwawie se wasa nananom akasa wo mudu mani ko twawisi ye omre santam so ekonom kokohwe die ntia ama no kwakoba no saa na nkwanta kasa hene aye nana boache yam ababio wono ena dwumadie sonko akoso ni nhyiamudie no a wo ne Ashanti Regional Minister ehye no wotena dwamu setetena ni wopanyi panya konya akasa isi Mr. Nebedrasi na diaka 10% no diaka 20% no time na 10% beba osibi wo haye 90% complete ebi say 80 let's say here 10 and 20 time be na 10 and 20 no ebeba na ma ye regional health directorate montimenya staff nankanka se wi ade no a bibia wo ho ne kwa no o montimi hold for ansana 10% no abeka ho ye say pressure no ebeko fom ama konfo anochi regional health directorate so obi nya malaria no ko konfo anochi abra health center bi wo ni krum muni hye bi ebetima ye say simple malaria ne no manoma no ye treat no chips compound ana health center level na ya de wo no ka ya bo kire aba konfo anochi ye tibia sa no mana be ma pressure na wo konfo anochi no aba fom ASARE wai aye nana boache yam ababio no wono aye nkwanta kase hene watena mu adema NHYIRA otofo se tutu ya wotoso mienu ye to kase bono so ewo SOMPA 106.5 FM Accra na yenim se nansen obete yesi a doctor fo wo mo si ye de mfidie nyina egu ho wonte yesi a chechefo so wo mu buofu wonte krofo sisei e obi e kanade na aban ya twan a nursefo na yemfa yento so ebi aketua no emai aban atiti bi so chesensem de da bia ne no
ana mpanifo de aba amane a mpanifo a omudi mutintimai pa ye National Labour Commission no a omuna eba adwumayefo ho ye die ne nsem weda wo makoma so no mo ye ho adwuma ne se saa de no se koso saa de owo sika wo pe abibima bia babie na adwuma no omma Ghana obepe baabi foforo de nani akere enne ese adwumayefo we afi wo mo se enne yesi we mu nso ama wo nsa so enne yesi we mu so wo matena se da bia saa de ne koso se bedroom rebi no na investors na ye pe wo mo so mo mebie na mo fa Ghana fo pi adwuma no na ababubu abam o mo ma efise o mo fra bibi stability na se bibia de din boko Ghana de eye de efise da bia drama nko a we nam ha na we nam ha na we nam ha investor bia so ni ho pe drama obia pe stability obia pe security obia pe boko obia pe se bibia begina obia pe enti sankrofo no saa de ne ehia omu yie pa na 2026 Chartered Institute of Human Resource Management Ghana Conference ekoso won kran no and na deputy chairperson the National Labour Commission Mami Rose Kakari anan okasa wase bo kokko say ye person krofo du musika be wura Ghana ha de a ene asamba ye wokon ye fa so adwumayefo mu ntimi nsore kekese mu tie atua wo bra National Labour Commission che asede National Labour Commission de che mu o kra ade o mani yes Labour Commission no na employer na employee wo mu ni wo masem but e come here say adwumayefo no bunyafu a NNC no omu wo nya hwe wo mu nkase o de ya tie ni entie bedabi NLC fo ntie no na adwumayefo no de wo mu ne manyina agufo ansa no mo atro krata aba go back to work na monsa me metrase na say National Labour Commission na ye de asi wo say ye dem say adwumayefo ne employers ne employees ntem na tori bia eye prekesen kakra eti na National Labour Commission wo honti yemfa due process ne so yemfa kwan pa so na yemfa ni asem yemfa ntoto ade enu betimi aboa ama o man fa ntuma pa efra. The Labour Commission has been worked on, and I don't think if you compare. And you see, the issue is that we need to look around us. Because let's look around us. Ghana is not an island. What is happening elsewhere? How are they managing it? Sometimes you look at what is working. Can it work for us? Can it work for us? We look at it. And if it can work for us, because you see, investors are looking at the labour market. They are looking at the industrial relations environment. What is all these, arms? People are in arms, public universities, public sector, the teachers union. What is happening? Why do I invest in a country where every time some strike is going on? How? So let's look at what works. I think we are in the same boat. We should bring our thoughts together. Look, us and them is past. It's no longer like that. And da hono adwumayefo madawurma momfa nidie ma NLC wate sa ban po ye bibi na moni nye ho a montro krata nko etere bi ye ntia ne se yesemu de moni ma nyina agufom na NLC ni moma tro krata abrem National Labour Commission please go back to work and let's sit down and negotiate monkoye adwuma na ye ntrase ne ye nkasa asam no wososa ne ma ne so a e wonsunson so bone e wo de friend work climate environment no adwuma na ye no the atmosphere no mframa bone na e bofa no e betimi ahadwene eti yenye bibi emfamfa ho woko omei emrase bedwamu abedwoku a womo na ehye oman se kasem totoye na fei empuntu eso ranking member wodaso no eye yewura kodwo opon kroma na wode ato dwase niema bi koso wo Ghana ha no mo esese wo mo hwe no wo mo kapa yie ne tichu pa ene enyuma a aye dene ede ama mabunu wo se ene nipa pem na wie school ya wo mo nya adwuma nye wo bo ono mo kura wo nya ya wo be hye business bi ase no ono wankasa de ne tie wurawura mu a enya de obedi because esi ade e friend white collar jobs no de e ho akwa ye den pa wuni connection a ya na edin na nipa kro no kura capital no a wo benya no de ase business na se no eno kura kwa ye boachi bi na chese aban yi nye na dwene se wo be boa kwan bia so de wo muni mo ne bosha akese and we have created 1.2 million jobs and na nyame yadom in the next 2 years no aban be create 10 million jobs ni nyina kwa ye kasa bibia eni akire eno so de enya de betimi aboa kura enura omei emrase bedwafie en wode sansam no ekoto dwase sesi ade Ghana fo afono wo mo ene bosha akese ne slogans akese ya aban ede bas wo betimi atenani sanse wo hwe Ghana Statistical Service for enano nkrata ya wo mo de ba ye ne wo mu data wo mo sesen ye no a wo hwe afimpinu ene aduonu nan na wo hwe afimpinu ne aduonu nu 2024 ne 25 no a wutimu se wo mo a wo mo nya adwuma nye numbers no apagya akosoro within afe baako no enti na ehu behia se aban no ebe so se niema ye se de ebe ya omanfo dodo no a ebe free sa ho kire yi emu yentie
I propose that we need to build a credible labor market information system for the Republic of Ghana, which will publish timely district-level data on vacancy, sectoral demand, skills gap, and graduate absorption to guide policy and budget decisions. In conclusion, Mr. Speaker, we do not need more slogans or promises that result in the pipeline. What we need are more effective ways by which we can solve the worsening youth unemployment problem in our country. The Ghana Statistical Service data is clear. The youth unemployment problem is getting worse, and the time to act is now. And what she wanted to see what they buy in a tiawa was say a bank as a war fan crophobia jumemua. And Kawanunqua ye freebie published delivery scorecards. Yes, at the end, all patching Yanese and Kebeya, a bino and crofo ye for my jumano. Yampesi a better way no keke say ye created 2 million jobs. Sa 2 million jobs no a buying and from metro bontin say a beer. Sector way as we shekuya ensem so as we shakubedi ensem so a beer agency A and na agency B a nipa enum edu edruonu ene yafa womu dinie ejuma yede ama womu nie na in the next 2-3 years no womu ejuma no eye secured enti sanso se no esa aban ne de base de beya ye fa wo bi ejuma ye behunu no na vacancy bi nso koda ba bia nipa dodo no abehu se kwan bi akoda ha na obi pese wo kwa apply a wono so atimi apply no wanya na ejuma na mo be ka ne keke se bia ya fa nkrofo 2 million 3 million nanso ye hunu ba bia ejuma no wa eno de be ha adwene. We need to anchor every job program on published delivery scorecards with clear metrics on beneficiaries, the cost of these jobs, time to placement, and the employment retention. Second, we need to separate skills development from job creation, and we need to fund both separately. Training people without creating demand for their skills only manufactures disappointment. Number 3, Mr. Speaker, we have to shift the funding model from sovereign financing to private-public partnership. Government should focus on de-risking, co-investing, and creating regulatory clarity while private capital drives the large-scale job creation that we need. We a ranking member ya wada emrasebejum abedwoku a womo ne share o minor entutuye esikasem enafei empuntu economy and development committee no wono ene ranking member wada no onukro ya eye ofonse ayirebi mrasebejeni onumonyamfo kojo oponkroma. Afei ya kwa mano fudie ho ensem so osofo be de che ya wohwe anuane ne fudie so ye onmonya for John Dumelo na wapanye de akoto dwa awoma Ghana ma hye fie akere mu se Ghana aban ayade ne yampene no wan kira se aban no ba ye enkokon ketenkete project no wode ba na so aba pante enche ye ba renkokɔ na afei ye di nkohua de yaka ho wose ye nei kura wanche ye nkokon ketenkete no be se obebepe ba ko akiripo no enso 1.7 million enkokon ketenkete ho a enti eba ba so aba pa na se nkokon nyina ba banyini amoman ne nkohua pam ye de nyamu ahoden a kyese enya senkuma afei wose no kura danchan ya enyumako mako aduanan enum a wom so nkitan krata na aban no age won matom ya enei wo mo ba batoto nuane de afirakuafo ho na won ma kyede amasa wo manfo a wo mo eba ba yen san kokon ketenkete enti ne nyina no ayeda ye so ne ni swade hunu a aban ne de si ne so na aboa amoman no enche ye nuane ho nsam anya de bi kura ebekwa atwe wo magana emu na wo be opanyipa no wo kasa wo magana mo so bedwafie no na nsam wo kan ye no ebini. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, so far 1.7 million beds have been distributed across the country. Ashanti, Ahafo, Bono East, Greater Accra, Western North, Eastern, Central, and Volta have all been served. Mr. Speaker, to the next question about the maize and soya, most of the processing factories are currently working with the suppliers of the feed to be able to buy from them so that they can produce the feed and hence hand it over to the beneficiaries of the Nkokon Ketenkete. Thank you, Mr. Speaker. I was your way, I was what for the tree. I was sure may and young food your saw. One more for John Dumelo. Meka wo se sompaka se bona wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra na ye toso ne akoye ni mo ye nsentru ni na opon checheku ayemra hyebedwem wo ne si ya na mu na Greater Accra hanso wo bo adwuma sonko ayi se pono ne mpontere wono so de ba bedan ye se emra hyebedwani wo kole klote abaton peso aso ono obo Dr. Zenato Ajiman Rollins emre bi atwam ya yenim ye mampanyini da na first lady wo mo ba panyini anasa abakan eno no wa chana dwene e de afa ensu eto a na enkran yi chese ensu de onya fe ne se kakra bi kire ye pe
na ya shase ne ye papai ni ya shase na fa ye na japade ye senti na no a enso ne ye nadwe so obejemu a to so be na woche no enkran ne ka so ne ya de ya tibie hwian kasa na no na ode atodwa se de nam so ma sa de na ba ne se ya wo mra wo Ghana ha a mra ne ye solid de ya mfom so ne se mra ne ye ntimi fa nya adwuma yentimi nyina so kente enyina so tintintinti enkasa mra ne nie etise ne ye de ye o my Ghana ho de ya boho ye mre eti mra ne de ye kwatena se ne ya ka ne beja ya ka ne kokroko ne ya kapa te se World Cup ye no South Africa fru elusu ye ne ya ka ne sa but ye wi a se de fe no accountability and enforcement ne be ye adwuma no yentimi nya ne sa enu ntina da bia we ba meye me na menkotu wo mo no ma beto ba atia me me na menkotu wo mo no mebo mitiri so me na menkodwiri dan mu menwiri wose enenkran ha ba bia nsuo tokoro ano a na nka nsuo nru ho no enne East Legon Hills nanka Accra ha de yete se East Legon Hills de nsuo de ekofo mo nsuo afankrofo sisi luxurious mansions wo East Legon Hills no ko hwe enkrofo gina nsuo mu sei wo mo ne dan ne gina mu a enya asem ke 20 wo se e bra so se e mayani eda ho. He highlighted the factors contributing towards what have now become perennial floods. Mr. Speaker, of great concern is the fact that areas that hitherto were not experiencing flooding are experiencing severe flooding now during this matter. Mr. Speaker, yes, indeed, the issue of having green zones, of having reservoirs to hold rainwater upstream in order to minimize the volume of water coming down, and all the other factors enumerated by the Member of Parliament are true. But I think that very importantly is the issue of consequence management. If people are able to get away with building in waterways because of perhaps their political affiliation, because of whatever clout they may have, when it comes to the issue of demolition, it's only the most vulnerable whose temporary residences are demolished, while other people can maintain their structures that are illegally placed. Dr. Senator Ajiman Rollins emrashebejani wa koleklote abatom peso so na kasa ya na na oponcheche kudi ba ya ne tofa bomu nyina ne se mini mobi me ye panyini me wodibre de owa ba mu ne ye medie nti ba bia metimi si dan na afi mobrofo na ebre ne sese yehwe na ye ka ho asem ye to aprem to breka se bono eso e wonsen foforo mu aban kuntabufuo eye Dr. Alhassan Idrisu na wade ato dwa se inflation wo hye afebako entamunia ade se aban na bone hu modin ye pa ye niema prices ehuri ko na nimu tententem no nkomatimi atoto niema ahwa ma bia ya ejina de nke ya ne sa nanso ye wo sectors ni nioma ni bi wo ho no mo ende aban ne kom ya enya de se ho de eye banche enti de wo mo kanyina ne se bia ye biti se jabidie ana bidie eyade bia ama inflation ye ekosoro no one of the biggest driving factors wo mo kire se ehadwiri ye pa enom kura ka ho bi na niema ni tutu pa ne nuane ne boa ye din se tam wo memu enra wabra woni nsamtwofo di nkomo no wode sansam no etu dwa se wo hye food inflation se aduane bo ehuri contententem no wo hye afi etwa mu a na ejina beye ohamu nchichemu mienu achiripo mienu 2.2 afi bako entem no eyade se ehuri ko 3.3 entina empejemu kakra abam na wose ne enti a wo mo ka bidie hu asem ne se wo hye households akese wo mo ye restaurant nuane enye dodo no na ebi a wo mo use gas sanse ne gas ne kura wuntimi nto na dodo no adokonofo ne waachefo ne wo mo keka ho no wo be ho no obia bidie ene na co-ports akese ya hyehye wo mu enu no wo mu use pa enti se nyade a wo mo so wo mu nya no prices wo fom kakra no wo mo so betimi dia ye wo mu aduane a na wo mo so na esese wo mo de to aduane no a wo mo airton no so na wo mo te wo mo ka efiri ho ne nyina ka ho bi na ama inflation ho nsem no so apagya ni mu yenti. By all standards, this is a remarkable turnaround, and every Ghanaian, should know this. But having said that, here's the thing. I mean, one, within that good general story, we saw food prices actually tick up in May. Food inflation rose to 3.3% year on year, up from 2.2% in April, right? And in fact, in just 1 month, that's between April and May 2026, we saw food prices actually jumped 2%. And that's one of the fastest we have seen, in a single month in terms of price movements. And so the Ghana Statistical Service is watching that very, very closely.
enu achi no wode ka ho se wo mo a wo mu bisa question se sesi akodwama so a wuntimi ntontos no wo mo se enye kwa inflation no apagya ne mu ni nyina aka ho binti na ama tomatoes bo no aye den ene tomatoes 20 cedis no me pa cho wuntimi mfa nye stew ma wo ebi a wukunu ne wo ma miensa da bi enso wo kra enti wo se tomatoes die no nso no eno nso eka enema hodo bi ha dwene no so sei ene wo kire mu. So what is actually driving this? And I must say that two things stand out immediately. First, let's look at some specifics. Let's look at tomatoes. So tomato prices actually shot up 35.8% over the year. That is between May 2025 and May 2026, 35.8%. And in fact, in just the month of May, which is between April and May 2026 alone, the prices of tomatoes actually jumped up 38.8%. So that's a real supply shock. And as we all know, earlier this year, Ghanaian traders were attacked in Burkina Faso and an export ban followed. That disrupted tomato supply into our markets. And even after the ban, was reversed on 2nd April, the damage was already done and prices, already spiked. Ene ya yekotie sesie eye aban kuntabufo Dr. Alhassan Idrisu. Na PBC Limited ayadwumako ba ko amra bi atwem wo na won to good e wo maimu pa na won magye wo mudinya kire se eba no wo mo to ye koko mom e wo maimu a ontumi nka na wonyi PBC Limited enfrim sanse ekwan ya na won fa so mo to koko o magane mu no na eyade a enika afei wo mu adwumafo a na wo mo ehwe eboa wo fa no koko ne to mu na abasa na sentemu nie adwumafo wo mo ho no wo mani abre pa ya won makasa kasama ne won mo sanam SOMPA fidikasie so akasama na to Ghana ban se afedie won mu hunamane na won mo de krata abamonte so ya wo kiremu wo se wiase fifibone a efra bo aponche wo bi hunu bi nko be hunu mo bo pa kire se ebra won mo bre no sanka Ghana ban ahunu a enkanya dia ka won makachia ka ban no ebetena so wo mo kirem se ennan won makachia ho nsem akwakoa bibie ho besa abosome makomako aduonu ensonie kire se emfie mienu ane abosome miensa yenchia won muka enso mu da so ye adwuma wo mutoto tokoko na sane na nkane na koku a won mutoto wo mamu na won magye din na wo mudimu ewo nyam no wo se ne esowote na ekuo no kire mu a na 2024 ni mu no afempem yenu ne aduonu nan ebe na o maga na mpanyifo bontoa na ya baba to ba ewo mamu no ana mampanyi ye ro John Dramani Mahama sabre ni wo kura woko debiso sahwi yo so eba santemantemu chiniya miya totokoko anu rebeto won monim se wo bia kan na komanto ne yam na nyame ya dom na won moto abana ma no obetena konya so a wo bara ma PBC Limited wo mani monyamu a na egita wo mo kane no asanso babiem kire se afi na kokoo no won ba beto no mato ne biem enti sane adwumafo no gi asem no ho hare so ne ya ne gi so na wo mde gina so to abama no nya asem keto ma afede wo muto aba wie ya wo mbo mampanyini purunkuro mu mfi na enai no anam so ma won makatua won mo gye wo mu kirem se mfinhia dunie yento won makatua mu da enti ama wo mo bre pa ene ya ka sei ebi mu wo ma wom wo yerenom asa wo abusua won hwe wom enti se wo bi tena se no wo ye adwuma dare de nyina wo foro ka emfinhia mienu abosome miensanie yentwia wom ka na so mo da so ye adwuma no kire se wo saban ani ku wom ho na wo hwe adepapa wo betumi aye na kokro mo no ana adwumafo no eba be kirem se won sra Ghana ban se wo ba no wo hye pi no a se ba wo ba no wo ma megu adwuma na mom wo ba so ba bia nyuma na de wo ho no so no wasa shamu kina edi aka ho enti won resa de bohye no wo bedi so na mom no won madwuma won mabie dada no a egu no won resa ne be ya sa adwuma no engukura e wo man Ghana emu ye to akase bono so ana Ghana Federation of Disability Organization was a municipality womo de to se municipal assembly nanim so mbese wo moda womo hawo or how do you move bi papa na sabi o madi dem wo mu ni paduo ma na nche so o madwene so adidem o mu so bibi o metimi ayede aboa o man no mpumtuo ne o man ne nkanko na anu na mpanifo se mfidie bi se we de ayadwene mu ho 80 persons living with disabilities mo magye na mo mfa nkoya adwuma anya bia afidie bia se nika wo se ayede yan yo na mo ye ne kakra na wo so dididi na wonya abrabo na koso o se municipal secretariat na no na mpanifo yi
a wo moda wo mo anu no kasa pa ma kwaku asante afo wo no ena oye Western North Regional Secretary de ma Ghana Federation of Disability Organization ena wono anso sahwi oso municipal secretary eno no wakasa wase na osimpanifo mudi mfidie na ba be kyen ye de masene mum moma yenkan yasem ne se etre bia mu sigina ya no mo yiye frim se mensa ba ko na atwa mani ba ko na afira me hwene na abo ha enu nche se magini asayo magini nso ye adwuma eti de fa ne decision making no mu sigina ya mo mfra ne nso ye mekire ya adwene bi efisa adwene ne de eye adwuma adwene nso na control ni padua no ena de toso biem wo mo municipal office no mo hia nsiesie empanifo nye no mo nsiesie o ma na de toso me yensa no kra de wo maka wo mo madi dem no so mo call public offices ahodo a nipa wati hwiche mu kwa be no befa so de afro de akosoro no ogina fo mo gisi e betam no ne pagya na de ne kɔ ne yasa pagya na de na ba enti de ye friend no esa friendly I no I friendly people and other persons with disability emma wo mo nante ye de emma ma kwantuo eyefo emma mo timi ba offices ahodo be di dwuma no yenye ye bi ewo aban enwuma mu na aboa wo mo yi Assembly no to jima bia omo plane a omo involve persons with disabilities ana ehun sesisi a sika no so ba enti yesere se mumma dwumadie no enko ntentente mekasa chese omma disbursement ne nko go sika ne da ho enso ehia sika emwaye federation nso office persons with disabilities dwumadie edi bia na ho na yedi na office no ehia renovation enti yesere mpanyimfo se ombeboaye na omo meso ana yesere mpanyimfo anytime bia assembly ni hia omo dwen afa persons with disabilities nke be de se drusa na omonfre empanfo no money entrance no mu ye haw e twato ye yenwenu bebre ntimi nkosu because be omo site schools no any hospitals no emwa wo site school esi poposo na obi o use wheelchair na crutches okosu ana nkwala na esre se public buildings nso a omo isi no ombema ni nyina ya accessible ama persons with disability na fe amaya hu se society na obewie kura no se persons living with disabilities no wodi kan ka sese wona na achi ane no nche se wadwene no eno nso achia no wo mo so woniema bebre a wo betimi aye na ma wo mo da achi nso atumpom Sianum bi wo ho a officer wadi dem ninti o useless enne Ghana na ye wo no se wan ko school ansua adwuma na nyame anyo wadom na ho anya fe kakra de a ende na abrabo no de obi a wo be ko school no edan aban de wo ka ana se wutimi sua adwuma nso a de bia no krofo beto wade ama wo so anya sika wo fe ne de nyame ne de ma ame ye wadom na ho ye fa abusua bitimi fa wo so wo ne ye bai enwo aja ho fe ne na ho den no ebia ne enye ba wo ye abusua be wanya sa miensa ne de a edin sa abrabo bitimi akọ wani na me sa tumi nuanom fo so omunye useless kwa society ne na ma useless because I'm person me ko bank na me ankasa me kram wheelchair na ho ya accessible na me timi kwa anytime bia me kwa me feel fine but so be kwa ko dru bank no na steps esi wo no ntimi nkwa na ma u feel say okwa society no Ghana had ye niema miensa na ahia ida sa wo wonsa no adwuma this ka bebre wo wako school wo certificate ana wo ho ofe sa wo ho ofe kro bitimi ka sa wo ho ofe nti brana ne me ba na menyem ne ye won kwada wo ho ofe wo ho ofe timi bie kwan ma wo ye kuro mu hanko a no wo ho ofe etimi ega no ne ho fe na bie kwan ama no he boy no wo ye handsome pa na bie kwan ama no eti ye kuro mu ade esi se bie wo ho otan a wo bre eti wo se wadi dem na wo woni nsa no adwuma wo nso so wo anko school wo so ho nye fe ene wo bebre na society ni ye wo mu no be mu ye useless asa wo de hu ni mfaso bia na nso se wadi dem a na no nche sesa bio wadwe no nso edi dem a we ni nsem a owura kwaku asante afo no enna sehwiyo so municipal secretariat no wo ye om secretary ena osan ye Western North Regional Secretary dema Ghana Federation of Disability Organization wode kasa ye ma ye nsenchiro ni osomafo kwaku owusu Liberty FM sehwiyo so Western North Region watintim edi ababesom pakase ebo abusuafo mayemfa wo enko amansie South mensino emu na aban akopa free primary health care hu dwumadie bi ewo manso adubia Church of Pentecost asafo no ehoro wo mde dwumadie no ehhehye so na dwumadie no asena assembly members ahodo apomudin adwumayefo
na nanom ne wo mo ka bi wo mo nyina kopie mu ede wo mani mo nyam ekotai etwe na mensi krache ewa mansia south honom eye onmonyamfo Benjamin Mafo woni yamani boni Ebenezer Owusu ansa di nkomo ekirekire mu se sa free primary health care yi ensachiraye pii no mo de ba apomden atan ye honom a wo mo asebe se bia nkakane nipa kron be so no ho akodura yaresa bia kra no wodwene no botom no se aban ebema ayaresa no ayefo ede amobia na kuma so say obeye free primary health care na nyankopon chaade a odi akonwa no ma odi aye adwuma enne na Amansie South the whole Ashanti region district 6 you choose here na Amansie South ka ho enne I was health director any this assembly e kabom na ye no great na e sha ase free ochina ekoya enu ti na ehia before that no ye be person meka ne say sa free primary health care ya abai eye ade a asan beka health insurance if you say ye organ na hai obi e hospital say kwa hwehwe na pom dide kura se bia de moja aso ate wanya malaria na wanya we no kura no na enso ene ye de abase wukohwehwe mu a e free nti yehu yare na health insurance no so e wo ho no so no ayede asopo nti ene ye program we ade a omampanin di aba bebwa timamufo pa ni titru ne ye ne a ye wo nkronkitu amu che anesefo na ombe ye adwuma no na sere wo aban no ebeye na femu de nanso omo na wo grassroots ho a omo be deliver services no ama ayarefo anase ye ne atiamu sisi wo mo ntimi a wo so a dwumadie no ebeye de Amansie South DCU Odmonyamfo Benjamin Mafo ena yete ne nkan no achi mensene kwankyerefo woda apomden dwumadie ensem so owura Kwabi Ofosu Nasas wono so ebo aban no abaso yie pa se sa free primary health care no ebi eduru mpotem ho ma timamfo ehun say sa timamfo health care no aban no e de yanka ho omo de 150 mensimu na hase Manchester South ne na ye pa de ho ese nurse for no e be kwa fiefiem akohwe enkwara ne mata ne biara e be check the BP ne sugar ene education ho ne menem obi ho so a ho no do a men twen momoma say omo anso ekọ asabia bia na omo screen ti obi anso hwe say obeye the insurance card you say screen we na say o yare bia ehono na ebe attract o insurance na gese nso na ko ye free ama obi bia ni so say ebe boy any school health na message team phone say apomudi die emo bia unically enti no obi ammo de say o yare o onyare o onko hwem fi say so hu ntem kura mpa na boa wo say wonya yare a na ma ne kokura mpa ye din enti wo mu nya so din omko asabia na nhwem ema wo so say yes staff ni iso the whole district staff no ye ni office for na say 127 iso ketekete enso dwume no e wo say kwa fiefiem enti no aban mo de say obema ye staff Owura Kwabi Ofosu Nasas wono eneye district director of health services ewo Amansie South woni amane boni Ebenezer Owusu ansa enedi sankomu Emre bi atwam wono na eden se wo mai ye behunu yayem ahoto ewo monchen so bi te sa nantwie na wo nam na ese nipa so namu no obi yekọ na so na yase afra bibi freedom and justice nti akaye nipa akan yayem wa enso de yaka ho wo te ka mu na wo kwa wotumi hunu na nantwie na wo mu gina run about so no wo mu didi wono ho akwaka se konfo se ko san se wono mu a eye wo mu de ya no wo mu na ye mpanyimfo ewo sabi okrom ha nti obi yantumi nka na akwakọ ya de a ha twene ewo mai mu anam so amaye waso west Kropon assembly no one mo siginaye wo mo se we abelempe ane Roman Ridge wono mu ano wo mo hu se anantwie bi ne nam wono mu a wo mo namra kwa so anantwie no anka se wo mu ni permit se wo mo fa sa akwan no so mo nam so sa de ni nyina afiri na de kro wo mo twam one anantwie ya beche wo se wo nam sa akwan no so no ene ye de babon kwa pia pa amankrofo are na municipal chief executive officer Dr. Michael Mensa wono anane nsɛmtwɔfo akasa wo kyerɛ sa na mutue enche wo mo bɛhyase. The community has been complaining over the years. It's been years since they've been complaining that the presence of the cattle at the center of Santana is posing health issues to the community. And we've written to them severally. We've warned them severally to relocate the cattle
but they've not done that. So eventually we had to go to court. And court had given order for them to relocate the cattle, or we've been given an opportunity to auction the cattle. So that is why we are carrying out this action. Apart from that, let me also say that close to the Santana area where the cattle are being raised, it's a clinic that is being put up, and it poses a health threat because the feces. I was your way a back Chipano, why I was so West Group Dr. Michael Mansono. Casana Chomino, what a year so crotching. I was your woman Swayanum Supawati, and Suabam Pomodeno, a sipinessita wedding, party engagement outdoor in a year. Shasa the Casana Chomino, what I ever serve ho. Yawa type for her Accra, maybe only a free 0206. 469-430 0206 469-430. Hajia special foods in ye dear Dianepa fufu ana banku okro soup tioza fi wachi jollof fried rice konkonte apapransane no hunyina ay hajia nchen ene benya biedie aduane esofom wana pai ay hajia special foods o why adwuma fitijuada kopem na juada no pa no nwotwe kosia no me no nwotwe mpa mu no wopon 0246 359 921 0246 359 921. Ye general so ni yatan ho. Ye ba, ye be kwa mononi. 21st clinic a sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu. Wo je ho ba bia enye. Na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye no Ghana ha. Ene amono ne enyasem ketewa. Wo mu ji international awards ahodo, wo mu ji local awards ahodo. Na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic in Kwa. Woman dear bibidro and a besan ya no masa de machine account. Eya sabia yare bia wutimi de konemo ma de ba ko wo magidi wo mu pa no. Eya sciatica and a stroke nso de kwa. Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha ba bia wo mu ho. Enkran ha. Se ye wo Tantra Hill runabout. Se wo free enkran e ba. Ye wo wonsa ni fa so. Wo fra masaman so na e ban so a. Wonsa bonkum so. E ho na wo behu ye. Fre 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Abe Sakikwambo. Oyunyankupon di for Wastrano Eweye Brim, and I'm Nensaso Ama Onyankupon Reyawan what yepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We enable to us SOMPA First Service. Our Homayen, a new TV program keke, a bra or so near Sasisia, a bro Yankupon Casa Chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service in Chawo Home Hoda, a Yadrada Kusi, if Yadanopa, Anopano Numkusi, Anopanunsia. Fawodani na Sheradins na Erade Beye. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Ketua Pampa ebusua yedamo ase yekowie kase no ewo US mino emu no mampani Donald Trump ede ato dwase enche pi ena dibre bi beda national intelligence atna ye honom se wo mo pekwankyerefo na wodi kan ede to dwa ebo ore bi ebre no ye frɛ no Bill Kellogg ya wadi mfihia no aduasam wo 38 years a kane na wono na eye director wada Federal Housing Finance Agency ekuna no ene nkrofo bi a eka ho se ne second term ya wo bai saa dibre ne de saa mpenimfo ahodoɔ yi ɛna wɔbɛpɛsɛ wɔn ɛba bedie nim no wɔn atoto nneɛma ama nneɛma atimi akɔyie na wɔde saa edin no bɛto dwa ya ekyire emu democratfoɔ no wɔn bɛka kyerɛ ne sɛ mampani Donald Trump yi
wa ba nyonkwa na aba ya adwuma no yenso ye wo sei ewo amamuo no mu enti owura bill fellow no enya de a wo mo epeno enti na hu behia se wo mo kopi nipa foforo wo ba ye kwankyerefo a wo behwe sa national intelligence atna ye ho no ano ene se anopa ye nkabi hwemu a ye hu se mampani Donald Trump akoposti ewo ni Facebook ne so no wo kire mu ese wa nominate owura ye frɛ no Jay Clayton ya wo ye US attorney for Southern District ewo New York se wono ene emra medi sa dibre no a wo de announcement yi beto ni social media no a eso en wa kyerɛkyerɛ mu se wo mo hwɛ se de opanyin na adwuma okoye ye ewo Securities and Exchange Commission se kane na wono na edi dwuma se dwomtreni ewo sek ho sek na kyese nye US nkwa na wo Ghana ha so ebi wa ha enti wo kyerɛ mu ese owura Jay Clayton no na adwuma wo ye ewo sek wo ye former director enti sesi a wono no wo ma bebu ne din se wo meye kwankyerefo foforo ewo national intelligence atna ye ho no mu a ye kasa yi empanifo ahodo bi edi akotene ewo democratfo no emu no wo mo bekoso adi nkomo no wo ma hwese adwuma a yewura Donald Trump no ede ahye owura ne nsa no wo betimi ahye no ahwe ne ye nko ade a ene ye kwan da ho se nyade enso so wo betimi aye na esese wo mo panipa foforo nso a emre ene enkrabia ene bekire wie etiefo kwantintin bi akopie kotia kasebo no asi na ensem a yede esommo awie dedi mo akotene bi ene se Dr. Zeneto Ajiman Rawlings awo no na ye koleklote enwa hyebedwani dia todwa se nsuo no a eyiri fa nkran na ba bi kura wo ho ana ye nim se nsuo to a wo mo de wo ho twa na se wo nyina ho aka no efri se yamanyofo ni ni akokoduru a wo mutimi di sigina ye na wo mo ni mu mpanifo no efa nhyehyɛ no so ɛyɛ ne ɔmopɛ Asuye she amanoni dwumadie ensem so de ato dwa se Ghana de hye bi a wo ho akɔ kansensem mu ewo Cote d'Ivoire mino emu wa bra wo mo de demolition dwumadie bi ehyehyɛ so wo ho no ye kwakofa wo nyina aba o man no mu sanso na Public Interest and Accountability Committee tisena ni so de to dwa tro se kwese Ghana no ye bebie local mining companies akoto o man mu no foreigners ne bekoso a agye enwuma what the atudwa said Jumayefo nya botre bibi ba National Labour Commission no makotena wo mseso no masiesi modem mra ehye mo nsam a na mo man na tension abam ebema wo mo de mo sika bia enwuma no wo mo mepie o man mu ha Omampani John Dramani Mahama ashe contractors a yede Eastern Regional Hospital project no ashe wo monsa sani menimu ya wo monsan ko site ho no wo nko wi adwuma no sanso na Kumasi Traditional Council so de abasa nyame yadomu a na wotwefefere besimu no won beba na akwasewu na afei afari military hospital no na won makwa akohye Chief Justice Bafo Boni see the Legal Education Act 2026 at 1170 na abeboa ma enwumesua mu adesua efa emremu no etimi adane ne hote sa abosoma kotere ye wieye ene ede wo ekọ amanone se US mampani Donald Trump abo owura Jay Clayton edin ya na wodi ne dwuma ewo US Attorney Southern District ewo New York se wono ene mra meye kwankyerefo fofora wo ba be hwe national intelligence atna ye no eso we ne nsema hodo bi ye ka ho ena awie yi ye de ne nyina ebeso mo se premto breka sebo ewo SOMPA 106.5 FM Accra nye yenko ane ye fa nsem no ye ne affiliate ahodo ya yato pete Ghana ha eni amano ne SOMPA Kumase SOMPA takwata kora date chiman enkuranza sunyan Kingdom 106.1 FB ewo enfinfi mantemu doma 100.7 enso FB Facebook YouTube baby ya stream live Kanesh Urban Radio ehon so womo eto ensem ne bi epete yen ukọ www.sompaonline.com ya trotro kasebo ye de ba ye nyina gu ho no mo ase bi ya o mese ya obetimi akọ na fe no wakọ akọkinkan bi ye no mo a ye de besom midin ede ADWOA ASARE ABENA AKOSUA aje wakode buatin ena AKOSUA ago ABOAGYE die nyame yeshira no obetimi so afremi AKOSUA yeshira yeda kasa na tra menu water asesanso na Hajia special local food yeda omu nyina ase ye sorry sweet die na enkran ha no Accra SOMPA no die SOMPA delight with Abena Ruthie yedem se ene ye fiadente ye freestyle na Kumasi so die na ya ase wa na wono so atena se na oba pa se wa hofe broni na watena se no so de SOMPA nkomo na to wo so e wo SOMPA Kumasi koso afo ofidie ne to SOMPA 106.5 FM Kranza eni sunya ne de tachima afo nyina so de wo mu de e be hyehye so ne nyina eye SOMPA kro no a e market yapa
21st Clinic, yes,